prophet no komodie nim komotwetwe nim enene na awotwe wo ye nsu adwuma kakra wona how be na wo fa mu yentim kakra how am fa mu no de wo se enene be na awotwe no enene be na awotwe ni me ka tira wo se isa adwuma na no nyam pese na mbe yenti e bi ka ani wase na police isi wo aha ya do ko wan police ni ade je do ko central sa ma fi dia isa be da zero yan papa na ya den na hwe yire no ma so na sem ne wo afi dia wo mo a me twaduane ma wo mu di nyina afi dia me timi okura mpie me baya beda zero afi dia na te me ne na de wo mu kura sa me wire ko ne se sa ta na mbisu kias koti ade ya be chama ka na se no ka no na ye mu no ade ya be chama ka na se no me so da na ka me ka go tika no musa e wo yin sa da yin man se ka no engineer yin sa rana no e kwa na si e kwa si e wo da yin e kwa na si me wan sa ka no e wo da yin na sai ade ya tie no pam se ja kom de go ko bi ka credit boss afa dia me tuka me kwa me wan sa e yin e kwa sa de ohunu da yin no mo e yin sa na ka no agina me ko fa ifo ba mo ka tem se be ka no inji mu no abreki of so na ke se afa dia me se me si me toka no straps me ton 2500 na engine ehun kan ofo so wabre o eno ho komo na yedie amabre so da ye na engine asai engine run no kwa na si ana da yinu mi ka na sai ebe pie hu na mo ani ya tin ya na ni sai na wo ka bibi se wona na ato aduane mo mu di omo aye omo papa wo ho kire wona bibu awo me computer me de bobo ni mu kura tie me amadamfo me se me ko ahotire ma fe dia apotu fo sam de ndia anka epa ma che me ana nso wo kom de nti anka computer no kura on top that time on top they say 250 anka na front on 56 odamfo pa wa ye ne papa ayara ho se bo tu kwa ho hie mpa papa na me pese me busa wona ho no wa anyia no ma me ho anto me yi sei ukwa ho hie mu no obi a wo yire wo mba eye dai na otimi didi ana sa kom ya inti me yire ana ga wono no sori a na okko onu nu ya bebe ebe ma ho okko bo mu mu ya biane a na mu ti ma na nyumre na kwa ndi aba na modi na wontimi san ko yensu adwuma ne biem e ka bun kama fam so abi pe kwa msuro me tibi so ko radio biem esan se me kwa obi fa namba na o mo an ko ya anya yi no e tere na ko ba chimi ndi ma kwa apidi ma pe tiano sa wo tere kuma se ya ana do tifim me tita me tibi kwa na fi ametita mintibi enda fie ko da badam fuwe ho adia na maturu hako da fo ba bi fofo bi dafia ta patroti bi so mo bi fia ni ya obozo obra no ayi o konsa de program no so no edin ni tie no won se me hwe wanim bi papa obra no yo ko ampa ti se wo ko admanfo bi wono no so ayire ana ne ga bia besa na hena ne obefa se ne wa hwa ato se free dia wo kan kura esi malam bi na o te fa do no kura gu e friend Richard okay ni akobon fa le kran si di me ko no ho ya da fa ha yi din ko ma mo an so no abayo bi bo ko ngo ya on pa me free ho na de o so abayo o ka che wo adam for Richard so din ko mo on pa mo free ho ne ko si sei sabe a metri ya no hono se de ho no ka te sa na won kan o kan wonu ni ina kan min ba bodi ni na asam na ba inji ba sa na o kan wonu aka ba wonu se me wonu ni se o ka te ni na no mismatch ana eye phone call dabi so ba ye no o ko jara kwa no ko jira empoma ne ne ti no ne ono no plan din ko bo ya smo o kan nam da de mo nya na kan ti se ne pam na me kwa me beda
ono be sa tere do edi ni o di kasa Obra hoyi. papa O jaw dai. obosu ba bre o Oh. amabre Oh. obra no yo ko ampa And the prophet say asembinti obi ntimi nna ne mpa so. Asembinti aposifo ta ne do mane ntimi nna ne fie. Asembinti na ka wo kopa ba bia da. Wadamfo no yiri nsi firi ho. Asembinti efie bia kopiem ne maame abrante ne maame se saa yonko we manka se ne nante biem. Enu ntema ne nna fie ha wa bra ade asanda so mu a o makokyire o mobeda. Prophet say ni pa no saafo no afutu be na ade be ma wo mu. afutu a me de mo mu nya se o mu hwe ewurade na o ma de ewu eso de ewurade na e ma wo mo mo nka ho tumi be ka ho ewurade na e ma de onidie be nya ofosu abrabo a ye bo se ewurade ba mu a enye ma nya twa Anokwasem. ewurade ba mu enye ma nya twa Oh. Na chese si ano de na chese unni hwe. masa be da zam Na chese wasabe ya akoda. akoda e ka kura sa be so ano Kaka no kura ni ho kura de ne ka be fa ne saa. so le namu woni namu Prophet na ahanen komo no ye komo twetwe aye twetwe nya hanen komo no na si den se nyame frew e na wo ya asobra che no twen waso esi den na ma ho kwan se nyame mfa wo nya adwuma afi de me ko ya me kopim ye na ya ma tem ko se na tia na msa ko mi ankata me tra me mpato ana nkata mo za afi de adwuma na me meye ndi se e wade sa mpase me mena meye na adwuma on sa me kwan fa ma me na e ka me de no on tie ma me se me hu se e ka ni yira firi kwa na msa ba ye de se press na me tie na me hu sa mpa onu wade na e fra me afi de adwuma no me meye okay and msa da biem me so da ye na obi atua anka me ka nyina ano ka tem se ka de nyina matua mako ade ya tie na me nya akọ efi su nyane okay ko bo afro tra me ham da ho bi fra me se obeso otutu nsu enti bemra ofo so be ma afa de bi ko nya ko me so me se bia ye saa nkrofo na bia na ja ho de me namba akọ se obefo no pe e pe matime ena ja mi ko nya me se because me tena fia e ko buku me anka man kon so a mi na de bedam se bi me ba ko afi do matime kura na mo ntime owu nkwankwa ena ko bo obi ho bosia me ko ye ana kwa de ko tena mi ko akura nso enso ni bi wo ho se wo ton nti mi sa nte so mbo ho de na ze na mi nim se se ni asema wie yaba ana ka tira me se ono bi so sa tu bi mo kika ho nti me tena na wo ba ti ni mi so ono no kwa ko fa ye yi fo na pata go ti fo aba ofo so mo ha na oba no so se na me meje no me bo na kwa no kra rent so no kwa no yi ska e bre ni ti mi ni sa po si fo no kwa jida kwa mu a still on ba be ti ye ofo so afere ko obi a ntime me ye sa adwuma na me ye wi no bi so ba ye e wo hwa no bi so sa ba ye se onu be so nyame wo tumi ana pidi na de ko me sa ko tu ye me sa ye wi ya afidi no bi so aba e ko na ko ne battery ni onya mfa so ho mo satem bi firi ho ba ya na ko sama tu effect ofo so mo bo me denga ba ku mi no afidi adwuma na abu mi so no ma tia me kan nyina ma tia na je se ka utu aka nya na se ka jai yes ufu se kwa na tene abi tia me kan nya sa to pro ei e fi no pro ba mu no sa e ko na ba ko to tia kan nyina nya se kana ugina hwa de ne si akire mi tia kan nyina wie ya sa da na ta to da yi di eni ba ko o ka tele me se de o kan ye no eno na ma ya ma wo nti sa ko na de mi se ko ye sa ko ye ko ye nya medwuma no sa tem so adwa na sa so ye abosika papa abosika papa because also sa tem na sa mi twa mi hunu ba bia me dia so fudie no e ko sa se afi okay mini me nkwa sori da me asori amakwa mi di mo ya sori na me matem obi and wo ba kata me maba na sori mi o mi di wo da bi me nkwa sori nyinya minni dabi se
Sunday du ma dwale ba ko da bi me ko so de ne ka tem se ko ye onu ko di so fo a o ko di afa na akura wo de wa sia to bo yi ha gwa na ka tem te de kura kwa ko beti anu na ko fa sa so di ni nyina ba ye no because me hwe ba bi fie no ane me so bon na de wa me city etie na obi kura wo ze me gyina wo kura kanya mi asem a se so ampa so ntie bebre o bebre ni me anu na ma adwuma no e ko fa sa so di ni nyina ba ye eti se sia anu ankasa no na ti brebe ankasa na wo te wo ho ase a afedi odwuma ho kwan se sisi de me sofo afedi e me sa so da ye bi me sa no so me sa twi mani na ana no so da me sa anye nti afi sa ko ye adwuma banku sa ko ye boho ba ku bi no me wan se eno so ta ss ana hu se no de di ka ye dibe me sa ma de so so bi no bi me sa anye de ni di sa na tie dia me ja de me ye bia na ma sase e se die o se me ko ye no akwa ko ye ti o fiti ase yes so ye nyame adwuma yes na kwan ya fa so a me ye nyame adwuma ni die okay so fu bi no wo ameduma first no ama sem ti so se me pe ma na ja afodi na me dia ko man nti no akwan de bom pa ye ma ba tam ko to ni bi nti me dai me so dai na osofo no bom pa ye ama ade a tie no frɛ me se nyankopɔn se obom pa ye ma me okay na che se hia mi ni asia ti ade a tie ya ana ko ho sofo no na fe sofo frɛ me ko do ko isi ko tu o be 5 years ago oh na me find class ye nti me ko ho ade tie na ko ho ana pa do frɛ me eta Boateng ya ka se papa anu ase nyankopɔn se me mom pa ye ma wo nti bra na se sa be sim da ye so pepepe ana me ko no obom pa ye ma me nti firi ko no ana me se me so for anti me na madwumade we nyina no ya na atratene afutusem eno nti se obi te ni bi ana se nye sofu dwuma kra na se obi na so de we asobrache a afutu be na de be ma no ma wo nye asobrache bibiri asobrache esene asobrache edi nipa eko ensoto utiri kra nye ya ebeti gwa ku ti safo ni hweyi omo hweyi papa sie ka se said the Yuna say we are sobrache. And then Yuna ya sobrache. And it asobrache bo abrabomu a. Ya ne prophet Kofi Boateng na etwetwen komori common twetwen no me ogidie se ketua bi atika mu no na ye ba be wie no. Na o se last week na ye wie na nso so no bibinti brayo kon no yentumi anyo. Eno nti prophet wo hye sofu dwuma ase yesi sunsun nyuma de ene emfa ha kwa ofo ofotu sa na tie nam so man me sa tie o bi sa cancel anopa me meda asole no masole na gidi patimati o hwe wo mu omo ba me so kwan men kan tire obi awo omo ya wo so ogobi na ka tire me ene se mabada de be chen se 10 e ba de be 15 no mu di so sa ti afrina wo tre sa o tuwe ba no ko ade be tena ko prophet sunsum wo hu pa papa e wo wi ase a ofo so obra pa ye bo nyina no sunsum mu ne bobra sunsum na gedi yi sunsum ne yewu sunsum na genu sunsum ne eti bibia ebe happen life ebe fredi nyina no happy was sunsum ansa was I didn't cancel was sunsum da enu nti no wo ha obeda obeso da ye no wo se eni be na wafini na watu bi na de so na bamba pepe o se we kra bi so hu da ye o ese nyame yi a kire yes ade bi ebesi bia no eye sunsum because onyankopon na anke yesum no na go so ye sunsum anke spirit nti yesum no anye ba sunsum nti so bibi ka tere wa eye sunsum mu sana tie untimi ntina ewiase wei ama obra e wo physical ama nti wo yeda sana tie just wo ye sunsum mu ansa sana tie na chese prophet mitie wo ye dia wotwumade de sunsum nyuma nko dabi sana tie fa bibi wei eto ha ade wo na ti wade ye
ade we say na ekọ anka emi twom ne mpa de ti wade nka no ade kuro die nipa mbobọ bra enyeji na ka hwe ha no na ka pa de ti wade na ka de aka no ye nwie no na ka dan sie obu ho a onti akọ anka be hwe de kuro ntia onti akọ no ewu ho a obọ mpa ya emfa enye mpa ya asem bi asa opa de ti wade na ka de ka no anti saa na wo de Nyankopɔn kyerɛ wo kwan no akwantra nkwa wobɛhu ade no na wo de na chiwade ka no a na afiri nipa koro so na afiri kokɔ prophet amanfoɔ wɔ ntwetwɛde ɛwɔ ewiase ɔm baayɛ sanse yɛde yɛ nananom ɛma yɛteyɛ sɛ ebeduru baabi kuraa no na sabia kusabia nya do baatai bia wo kama no pemfo bia wo a wabɛyɛ baatai no de wo dware no kura timi sesa no hyɛbrɛ no yampa papa kwai bɛɛ so anka to buka asɛm bi wɔsena nka bɛdi yie na kɔsuo no mu na nkububu me pasaa job ni mpɛfɛ sɛ nka ɔba teasefoɔ sɛ ase wiesu no onyankopɔn maa ne nhyira ɔma n'animuonyam anso ɔtamfo bɔ nsam sɔde tia no ɛma n'animuonyam no yɛ dɛ ɛdane onyame yɛ mmoma anka gyensere pɛ enti ɔfoɔ suo anka ɛbɛtumi awo ukuta nkrabea ekuta sɛbrɛ pa but uduru ha obi tumi dane no ɛwɔ bi bɛdane no obi tumi dane ne simple no ɔfoɔ suo nanka anya saa onyankopɔn wɔde fɔm dɔteɛ na nwene ho ɛna wɔde bi ɛnwene ho nso ade nti na sɛ wotumi di yie na mmom deɛ nkambrɛ yɛdie ɛyɛ sasa okay ohia ɛyɛ sasa bɔnsam de ohia no bɛba hɔ na wowɔ yi ohia no afiri no ama yɛde sasa ba abɛyɛ dɛn abɛdi wakyi na wɔso bi abɛyɛ yie the prophet sɛ obi ɛnni yie anaasɛ sɛ wonam kurom koraa no a ɛsɛ sɛ nyame abie w'ani yɛ ana wohu nnwoma bi atim sɛ nipa ɛmmɔbɔ anaa ɔfo so wohu bi koraa nka werɛ ako ɛnneɛma ɛkɔ so wɔ wiase ɛnneɛma ɛkɔ so ɔfo so wɔn a wɔn te sunsunsɛm ase ɛnni ani no wɔn ho awerɛ wɔn ti wopa deɛ hwɛ wɔn amu ha wɔn ankasa wɔn akɔ sukuu ankasa kɔ tire do ɛdeɛ bɛ na wɔ sika no nkɔdi wɔn a wowɔ mu nso obi kura wowɔ so ayi kɔ na owie jesus yes wo tete bi wɔ Ghana mama adefoɔ pii koraa no ɔmo story no koraa no nhyɛ da nsɔ ani wɔde mfom ɛnso ɔmo kura sika sɛ tam menam ka metrɛw yɛ wade a wɔde kan ho a sika mbaa ho da ɛwɔ hɔ ho na wonim a wonim na prophet me no nante bedina no mo me bi ma sika mba saleɛ yɛ wade a wɔde kan ho a sika ɛyɛ sasa ɛbɛka ho ohia ɛyɛ sasa obi pɛ sɛ wo bra na ɔmo ohia ba bɛdi wɔkyi wampam na mfiri hɔ a wopam yɛmfa so mpa akora nkyɛw wobɛwie na nka ne hwee no fo so na nka yɛbrɛ prophet asɛm a woka deɛ wobɛma nnipa bi awensa anwummere yɛ wo ɛnyɛ sɛ na sɛ ɔwɔ wie anamɔ na sɛ ɔmtu sika yɛ sasa ohia nso yɛ sasa onyankopɔn bɔ wo a ɔde sika sasa adi wɔkyi woba na gyina dane ɛhefoɔ ne dane no ahomfi ɛne bonsam ɛsɛ so ɔyɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wobɛpa deɛ ɛbɛyɛ saa awurade na nkɔba bɛdi n'akyi na woahu sɛ onyankopɔn no a ɔbɔɔ woɔ no ɔne tumi bia ɛno nti na ma nnipa berɛ prophet saafoɔ no nyinaa tumi ba waso ɛyɛ deɛ wokeka kan wobɛtumi adane akyiri nneɛma bɛdane sɛ wofɔ so sɛ wankasakora wonim yɛbɛdane nneɛma bɛdane maka kyɛw sɛ sika yɛ sasa ohia nso yɛ sasa so obi taa wo a na sɛ wɔwɔ ahoɔden ɛsene wa na wapam saa yɛdie sasa no na kwaa mu ohia ba enti wie wɔ bi wɔ hɔ a ɔtɔntoma ɛwɔ store kɛseɛ nso ɛwɔ hwee wohu obi a watɔn aduane gane kɔgye asi aborosan mahu bi pɛ enti so ɛsɛ wobɛkyerɛ mu sɛ mama akua ɔwɔ asante mampɔ wɔyiwa enti ɛnyɛ deɛ wonim no na nka yɛde bɔ bra dabi anka wiase anka sɛbe anka mmanimfoɔ nkɔ na nka bɛtumi adi yie but wo paa wode menyɛhwɛ ɔma no mu hwɛ dabi ayɛwɔ mu a ɔmunim deɛ ɔmo yɛ prophet wiase adeɛ yɛ ma aborɔfo paa ne ɛma a sɛbia nya ado ɔmo nya yɛ furumfa wo ba na ɔmo ani abere na akɔtwe ɔmo baabi mpaya wɔ mo bɔ na ɔmo sugu awurade so a prophet saafoɔ no ɔmo bɛyɛ dɛ yi ɔn sɛ ɔfo su ɛnyɛ sɛ ne mpaebɔ ni mete mpaebɔ di paa dadeɛ bi wɔ wanya mpaebɔ sɛ ɔbu wɔ kora a wɔdeɛ na mu nkɔfoɔ ne de nka kora sɛ a wɔdeɛ no kora so yɛyi
I obu ha na won ti sunsun sama se okay no foto adia eni ko no na wo bompa ya wo kura wo ti we kura so mpa ye no kura anke da bia di anka bible se ewurade ene adeboyemfo entam de ebe e wade wo ti ase enti se wo no so yo adeboyem ya mpa ye no kura wo gina ma wo bo no to bi bia ni anokwasem enti amfa odi for mpa ye no kura wo bo kura na utim so bo mpa na adwini bia besi uti na asem mpa bo do no fo so ye fiti bo mpa ye anke da be na si asem enti bia ya kwankyere e fa do na enya se mpa bo enya dwumu okay but there wo bo to mi ne etu mu na jaza de be dwuma na jaza de nya dwuma but akwankyere de wonya hu afa okay yes who the make atro ya wade a wo de kan ho a ade be busum bia no ade de be ye ya wade a nyankopon abo a wo de kan ho a be ya den se de nyankopon ka fa ho no obi betuma bere wase okay and ya wade a wo de kan ho a e be ya den se otamfo betuma yi okra firi ho ndame na abo e wo ho okay but oni mu a ani ho atini awo okay your name prophet Kofi Boateng ena etwetwe komo ewo brayok ho na babia wo free ene babia wo duro yi a woni wudi san komo no kan ne kura no akokutu ni nsuo oni adaje na so kropotwe dia pose me na me bo wo me pese oye madwuma ma me eno ena kropotwe dia pode na ba no odofo o hawni amane bia no se brɛ e ya kwankyere tietia prophet omanfo pi se de na wo ka no oton wa ye nto de obeto so e beton so sika no wonhu obi wo so obenya sika no o de be kwa kotua e ka wo de if enu akire no sika wo benya no wonhu mfa so fosu wasam kase ya panu go bisa oton wa ye nto na gebe da to asase no nyankopon bo yi okoya zuwa dwuma na go fo na se entu pa hwe opo wo mo ton ne ma ye mpa ayede ya kitufo abosumfo yi opo a wontimi no okay no no wa ko no hodi nka kura fasate ne kura di nka kura ta ye dai e di so dada but aside this oni e de be ni yenim hwe no asa ye ya ko gina ho nyame ba ye wo da de no nka wie ka onyame ba ye ade ne ye nto onyame ba ye se ye to kura na onu agu sampa ade ye to ye no misika mton ye no ni ame de mani bubu a sika so ye dai ati sika ye botika tenase okay ye botika tenase an se sika ye dai etima ka bunsam nya se be sa akọ no fo so manfo adumade a o ma ye dada an ko mpa da ye asamu enti prophet yi asante ntwiro nwoma no be ka cho se sika won tabai adentina ekobasa sika e won tabai ne se o kwan ya ye fa so e sika na sika ne bagua e se so ya dia sika ne betra won nchen begina so wan huno ya de ne beko e be sa akọ se ba bo kan enti no ka da ke enti ata e no na ye tua wa bo sika ho de be e ba ye dai ama ye na angodi difo ama ye dai amedi di bet e tere se wa hu de se so ya o sika ne be dai e be ko enam na me ka e ba bo na e ka ti sa no obetumi aya masika na gina e se o ya dia o sika sem no be gina sika no e be tena ho nchen ma gba se be ga ka tena o sika no e ya sasa e ya hu enti o ne ma wo ya sika na nkasa beba o yi ya dwuma wo se o ba ya no nyankopon ye dai atonti pegusu wan se e ba so enko se wa hunu ya no e mampo na wo ya ne se ba kra ne be sa ko wuni ma de na kwan ya sem kese pa o no bre no to bi asum na me afie kra de o si ya me no kra o su bi last week am ba ye no amanfo mo free mi nyina afie kra ma koba bi ma bre adwuma na me ya ene yi bizanse adwuma kwa ba na fa so ya wase ya no bizanse asase na wo te so no onu na chiwa de ye de akwanse obi kwa ka jam so no kwa on TV da na che se prophet baby abetra bia ya wasase a o ya so ade no asase wo de asase no akade ka no eye honhom fia na sasa ade na asase na mu te so amonto no e tere sasa ade na sai enti ato ya masase nsa ba ye de e be ye okay anya sai mfo erutina Christopher to ade a omonto no anti ento na ya na mpempi metaitis ye se bi akoto asase ikosi dai se obekọ no obi te so ne no yamba anokra pa what hefa se eni eni wa obi nyan tu ankwatena onu fie no na nkenya me ko ye fa ma no otutu ko tena ne fie a wo se so kwanti na obuza kwa ba nyina ye dai asai
otu kwati na fie oboso bekokra no ona beko no de sampa kwase sese nyina se no epono no otu ba fie wala nkide manyina ye de se ye bia sasana da ko be 400 years obi ni ne hire ne manya na tiwo ana wudi mineka so ko bosi dan nti oboso de atia wo nti Bible ka se mo si nimbia me man nti to mayira nti akristo fo nko ana da bia ya ye owo nso bi ko aso boso man se man ye kan nyina mo ko mpo aso fo kura ni but ye de ye fa ne matira eno ne ye hia ene ye yade ene ha bebrebe no ti ya bompa ya na fe di emfa na da ne yi sa mbo twa yes prophet ni pe bom twetwede nti obi obeba na aso bia wo so amane wo ha obia no obetumi aboa no oba ya behwe wo ha no se ya mpa abo ne aba ma se akwantira ne akyerɛw ne apadi na chiwode ne nka akyerɛw de bɛka no wɔtɛkɔ ofosuo na mdi sɔfo anka mamponten fa do mo munim ne de o munim ya dia matesa no wuyi mutan ejina hɔ a ba ko pɛ ya mpa abo ni nyina akwankyerɛ ne muate ne kɔ anka mamponten anka papa bi wɔ hɔ efrɛ no ofalo ya obi ani mu no ya make mamponten obi ani mu no ɔno no aka wo fa se ba ko di ne nan almost de ne nan ya ne nan ya ne de aso mutwa asema make mamponten obi ani okay ama me de brɛ bi omo ka so mo sensan so mo de ne kwa mo bibia to na omo ne bi ka omo me ntwa na na to no to wonyai o de mo ni ne ma no mo yi ne brɛ mi oba ye se obi ana de brɛ sa papa na ewom di bi no ana sunsun mu akwandi awo no ana wono na ne pro na no so e poison pa mo ana ko pe brɛ na bi di awuo na se ye ana de sasa na so ani tribus ekuri nya na bu ana kyese wo hu no honhom se ye brɛ no obi na de aya wo no anka papa ana kwana na ne pro ana ko pe papa awuo na se ye nso na me sisa na anu ana okɔ esi wo man pontin aya na kyese wo nie wo hu tabi na me to sa brabo no ya bon was spiritual okay wo be wu adada wo wu dada nti di woni bia hu onim sa wo tu won so be wu anti obi wo ha wo se mi hia maame bi mi hia papa bi wo se ye de ko gyan bomiti hia maame bi wo se me yade pa so bi kura na ho den na kyese wa yade dada nyam pie wo na mani enti sa wonam fam ne ene nke nya nya dai empie je e ba pie so ya ne prophet Kofi Boateng Obra ne amane a wo fra mu nyina achie no Nyankopɔn na amma no tumi kɛse a ɔde ahwe nyamema sanse sɛ yedi aduaba no ne yedi ahaba no ɛsa yade de a ɛwɔ sɛ wo manakoa aniwa na otumi de ɛyesa prophet akwankyerɛ no ɛyɛ nyoma pii obi ankɔ ne de sanse adakora ɔka sɛ sɛ yɛkasa akwankyerɛ obi ankɔ ne de basa akwankyerɛ won haba mu a obi ankɔ ne de ade bɛboa no ofosu on sɛ mintina sɛ mo asɔre kikɛzen kenne yan ka be kɛzen ka dia tan zen ko obi amna so da bi sɛ kwa so dia ngeri nyina bɛ yam pa bɔ ne abi ye wian ka bɔ mpa mo obi ankɔ fie sɛ mpɛsɛ meme etena sɛ wo ba matombo ase atwem na mapɛ wo ha na ti wade den ka dia ka no amadan sɛ timi ayɛ dai asi nti akwankyerɛ nya baako sɛ da kan ka kyerɛ wo yɛ bretu ni no so yɛ bia na ɔma sam wate wei ebi kura no so bɛ yɛ di sa wo yokuo mo yes enti tumi a edi wesu efie nyine no ede bi edi mfie so anokwasem ede bi edi mfie so nyine enti sa wo no se ka to se kofa enso bra ne fa yɛ nyina de asabe ɛyɛ dambo ɛyɛ dambo emfa na kyerɛ sɛ tumi edi mi fie so enso yɛ na chiwade de a me de bɛfa ama me mo na kyerɛ sɛ mpempem bi wɔ kura ne mfa ma wɔ mo ɛnyɛ nti na dance ntimi nsi no enti ya kwa tɔre sa yɛ ha na yɛ tim na no na just tim ade ntira ebu akɔ so funu kɔ no kwan kata kuro no nim ɛyɛ copy and paste yes ɛyɛ copy ngwa ɛyɛ wode saa te enti na kasa mbo ahɛ ade baako da bia nka breaking the altar every year say the every year enti saa product na aya na kwa no kɔ prophet Boateng na me o say so dwuma so copy and paste o ti di obi ayɛ no so asua no mo ndo kɔtena hɔ a afi wei efi abon
efie pani saa tumi ni na ono ti fie ono obi amfa nwomra ne aye 6 months time ye besa aye the following year besa aye saa tumi ne sira kwa aya ono kwa enka no nya kwone ti wade ne no but say eye nipa pempem achiwade e na mefa say ye ya akwankyere na eye nwo mi a mitumi a wo mi fie na okiri nwo no de ebetumi aye adwuma so ono no de no enfu de aka no ono de ono no obekọ achese nsatia nyina anye pe ba de ho de no anya nwo na ono no de no eye adonwo no emfa obekọ so abre na abo wo wada ho na nka apena kunu no wo kọ na onyina nku na oyo ode pemiri wo de begu so obayo enti wonu kwa se eyi no wo anga tumi ni wo na anya wadwen so de atia na akwana ba yo de bata ya na ohu de be mobo ba so wata na se wo anya na afepa no ba ba ti unyansa ni se wo anya me de ne agi ai asa na tie ene prophet sunsumu asem na fom ofosu papa ebi tira meka tiro se opo omo a bo do so wo Ghana ha akritufo opo omo hia omo pa omo bra sebe niema eni kwan se yenya yesi yesu nyame no eto ye no omo ko buso no yesi ye no omo kra de no ebi nto omo sa ena kristofo na yenya fo opa obi aso mboso opa bo bia peta kwana fa te kwan ana ne kwanta fa ngusu a ba kristo ni opa bo bia ta kwanza mpa watewa oni musa de no oya les ade ne beku no oni kama fo enti ya ha no aso ya fitete saa de ngusu a ya bre obeja dwuma emfa oyale a enko ntu de atwa Ghana ha da bia agesi fu saa da kristo fo asore ba ko afi ni pa ngukura abro bet 20 okay